to me will say. Mira. Akwaba. Kuna na kwa kusisa. Anye yo. Anye yi. Kwa angreze onisi. Wenye sika ni bia ma. Ba ya bi. Ma ku come na vo ma me nimo mu bia. Obia se ma mantem. Yi ga me ba nura. Be so no asukura. Bi ko bi so. Aho kire ntese. Wen kra ne we sika ni bi da ho no wo tamama asabri. We de pa wo dodo. Wo di wei abrabo we pa wo dodo. We ya de pa wo dodo. Ba akuru kra ya le na wunya sika nhwe no. Kwai, na mi anya me ba. Na wo de tro be bia na wo asem de. We bia ye wo de po na aye no. Wo de po na aye no. Ya no asa wo be tua na wo si minyai. We pa akaka duro bi na tuatua no na na se nunum kura. Wo de wo ya no wasara no wa wo so na na sa na. Ya de asem. Mira, wo free tua kolai. Wo free tua kolai. Eye ne. Ade asem. Etua be bio ne ye ntua kolai ya ye nsan ko tua ni bio. Na se na asem ntua no. Ade asem kasa mitie. Papa, no con don children. Hey, as I was on your here for ya. Today, sorry, quite. On your here for ya. What? Mama kwamba. Na mami. What is it? Oh, na nana ma do me ho ye pa ba cha na nso e. Nana ma da roma. Me so me ho ye pa. Na nana ma se. Me hu se dia na me ni age. Se bia me hu na wani mu se dia na ho de na me ni age pa. Ada roma on so ka ho. Eja, penin fo se ye ni mu so ebusa. Wona ntese. Mami we die. Ase me die. Me nanti se die e boko mami. Em se ebia kakra bi na me hu twuwa e wo krom ha me sha ne di nkomo. Na twuwa yo bi a me pena asem ye pa. Ti me ne twuwa di nkomo na se bi me fa ne yonko. Na ewi ase de Benisa sansa wo fa de a o de tere. Obi an se didi ko ba bia na so. Obi didi ko de na so medu no. Enti me ne twuwa sign kakra bi no. Na ho se twuwa yo ba bi a ba ko obre ne ho ase. Ana obuade nso. Twuwa yo bi a ba hwena okromo nyina fi so ba me hu so ye basabasa. Odam kwan bia so. Enti ma metibua me ne metibua adwene asem bi ho se twuwa yi enka me de tumanim se me wale na otiase na me wale na tababua me. Enti ma me de twuwa me de to nanim se me wale no. Me kan no so one ne ma me nete me so me say ye nokra so one ne ma me nete. Enti yo beto ne ma me anim. Enti me ne di nkomo no na ye se me ankasa me sa tutu me na me sa ba wanim. Se bi wo ye pani minti me nche anoma na me tutu ne ho na me se wo se aboa be ni e ba ne sa na ma fa ni di ama. So me de beto wanim se twu wa yo ba me pesa me wale no na me ne tena mobra. Enti na me ba se me de beto wanim na ja me ti di on so weka. Me nko me sampa. Eja waka ne sa mate. Se me a me ye panyin. Me hwe anamo a woni ni tua. Me ye na me hu se bibi e wo akiri. Enti waka ne sa mate. Enti me nto se nukro nya me kwa na mo me ni me nua be ma. Jase. Enti waka ne sa mate me nkwa me nyere me sempa. Akwa akọbọ me nua be ma no nso so amani. Me se bibi ni a me nkwa me ntimi nse me ho so. Nukro pa. Enti waka mate. Ma me ni we de me da se watemase. Wa mama mre. Me ni se emre papa pepri wo yanim. Me so waka ne sa mate. Sare me so me aka no. O se kure ye ni obi a. Me baba akopa nso no. Wono nso so ni obi a wo kurum ha. Okay. Enye se afi oba yiji ne kokko so na akogya ne subunan. Afi no bo ye ni duedum. Ne ne be keke wanim. Odu be ye ni bibia. Dabi no afi wakoyi na ma. Na akoye anim gu ase. Misrew. Ti se waka ne sa no waka ama na ate na ade abetum anima. Enye no nso so nti na akwa akonyem no.
Oh, any crowd there. Nti be ye bibia ne mfiri ho. Bibia firi ho no bia. Oh, yeah, me Say boy wo dia papa. Am for ne che no to aso. Nti me ntra ho de bia. Nti se da daachi ono nto so obenya obidi no ho ayede abata na na wura nye de enho onwo de me kire. Nti ba ware no a na de na ye nuaba na de na ye ba na de na ye yire na de na ye bibia o de na ye nkomodifo nkofa adamfo abonte sewo pa Amentini me so me da wase pa na me waje me atumi me ngu wani mase sebi me ntente so nto fom na me nsan fa me tachama emfada na me bomo de nse efutu awode ama me me bobo mi kotodwem na me dia eto anamo aso no mu na maso ni mu bia so ama na sebi me na ne machi entre ne da ti dia ese me ya ebe ma ho so ma me no woni baji bia no meye e da machu wa na ebi aka ho so nti me da so na me do aye bibia se me ba me pe ko pe no se me ba me hwe wa ho brase ene wubuo me kura se bi me ya abofra me ba se de o sika sa kire me ne se de ena e ma ma ni giye kura se me ba wo fia ha e se me hu se wo di bi o so ba ni bi atete twunwa ye fia ha de sa wo hwe no wo fa ye fia ha de ye mpeye ho asem to ye me ba no na akofa adamfo fra bonte ba na adamfo nye papa na mo apamo no no kura sa nti nipa na ba no ye papa na ade na ye ba na ade na ye ohu bibia nso de me ye pa me ni papa se me yo mi buade se na me sa bre me ho asem so na me sa pe nipa nso asem ti na majo atum pre me da se waje atum ma me ne me so me da wasna o aseda bi no fa aseda me nyam an ba chuwa me se onye yo nkonsuo ma enwunu ojo ye nya bia asida so adware anyway de wa matumi de oba be ne ya pa oh isa ne nko ana wosu hu ananka me ntwe no kaka oh Emma umpe bra eni hia buburo ena de nam afuo yantam ente se ba besia nyana mado afuo ehu nyina memu mode nyina nyina fina ma o kasa wa yan yanko na me sa di so me de me fa no umfa no ah umfa no ah no obi a ba wi aso obi a do a ana han beto yanko de jo ti se mi a me do ane de magimi mi wra magimi meboa enya hwe se adwuma bia ni kuro yi mu ka do edi edina me ware wo mate na ye ponkwa ama wate enya ado a wutimi do kase a ye ko ma adwuma me hu wa me de wo ye de na ye ponkwa ama right Baba. Nyanya go feni bi. wa nya bi Yes. ana wa di me afro Baba, de me hu ye na e wa. Na papa me da afu bo fre. alo ka se bebu Ana papa umpe mi ye kura me nkofo bo fre na me mehwe ho. wo be da hwo Me so me hwe wa me nji to me deta. ma ma me pian why Baba, body enyi ni ntwe. yeah ma me o ma me wi oba hwe se nyina obetwa oh Mami na what wacho. wono se mo fa mu se hunu afiri me so ankwa djuma mi de bedi mo kan hwe ya abedu na si wono kokko tete se ahabani bi ne bo no do boa na tete gum ye kofie de aya aduane wo sisi ni tiri so wo mpa bi abo no wo ba ga ka che so mi nkotwa bode won sa tu bata ko yi de kakra esu Hey, se papa, wo ehwa na mi je ehwa na mi je awo owe ye de wo chire owe Ejia. kokko no esu ya na mi je awo ediamu Ejia. ya de ye chire Sana no ba kuna mi hu ye. kankabi Papa oi. kankabi wana eba no ko fi ma menye madwuma edi kankabi di ade am tinno ya mi ankwai Mira. Papa mi enko fi. na no baby na ne gwa say na su atu me mira wasai kankabi we de mira make sa ho ha chede wache na no baby na esi nkwan say na esu atu me kwa kofe sa aberi amanu ami akwa na se no am ye nugu ho aya kwan se ha de ne na akwa no ma ami o de si ha se na esu atu ni de ma ankwa hu nti afi na me kwa kofe no ye nubra why na me kwa kofe ebi kwa no manya mere kura aka ho be ma kwadwofo pe
Boy, you the video idea me. Papa me kwale tia ba. Ha, Rosa. Bra. Tumni ka ho. Bra, what ya bra? Dabi. Miura ka ho bra. Ha. Edia bai. Bele. Ha. Edi plama ka se wo bai funu sai ampa. Miura so bra be. Be ji wo Wo bai fu. Edi ni bai ya be sima fu mu a. Ina be na se ya. Bai kuko na da be. Wo ina. Abena se ya. Bra na be re. Ina be ya se ya. Wo ina wai. Ni se be ya se ya. A good year. How you would have? Oh, Jano, how you would have? How you would have? Jano. Debbie would say, yes, sir. In the patia, one would be going in Fiamma. Nana Mabetina would have the what Jibiana. We are Crasiniana. I don't want good other. Mamika from Goofy. Me papa ya si ka kwa. Hey! But you said Papa Yasama, what you do? What you gonna do? One I eat. What to make out to do? Never be a woman. Jenny kind, for the kind. When I'm standing when I'm saying, what? Si papa ya yi. Si ka kokko. 97 I not a bear never coffee. Me kunku. Medium say 97 bear come and coffee. Mathematics. Hey, me ran so. Oba fuma won pebre. Minyan say. Second mu kura so. Min kutan sia na minjo. Mewra, ade wo ye bonkuma na ade no mu sei. Ka mu sei na me de nya kwa. Na ade se be ma ye ba. Papa ska kokko ne kwa. Wo so suwa. Wo je bura. Because I am Papa, si ka kokko ne kwa so wan hwem.
Apo be makunu be. No wajimi ana. Ana min kunin sie na hape ko. Ni wo be ko de be ko tene. Se mi kunu a. Na wa twen ma be nya no. Ade me neska. E ti ska timi bia. Anu ase ma fo du ye fo be ahasa. Ni mu nyina di yo aguzo. Obe so de. Be do ma ba sise ska na wie. Ba sise wie. Ase de me to so aka mi. Mami. Mi fra wa mi second ase a ya nkomo na e be. No ha na ja nkroma. Nkroma. Nkroma ba. Baba. Na mi ni wo. Da bi me ka se kwesen su bra no. Nye bi enu anware no. Ai. Ndo osede. Amani etieti an se nkomo na ani mi. Eno anu ode abeto so. Sei wanu wadi agura kwa echi. Wa hu se wani da ho. Woni ni pabo no fo. Obetimi ni wesa. Nti obawa. Timi dwun hu di na mbusa ne se wabo wa manne. Eno o se wa kan akiro. Na mbusa ne se wosese. Ena woso wate. Na wo dwun ho. To onu bobo mamane. Ena me se wa kan amate. Se wan fancy. Na no wan ko ebibi boni bia na ankofa animguase anyede ama no simpam aba abobo amane ne de mate na emomu no me so mebusa so be nu maduru ma ya afo na obi nso nsitro do nso nyeden e matoa ma me ka kumusi agene kwaku anu esi obu bebisa miensa ma me fa ba ko kawe ena David enu ntino metie wanu asem de wa wonso beka no ene ne ewum enu nti me se me ka akire na de wonso beka no mame mi wonwo lese enkoma no na ni jime hu pa o na ni da ho se me beka akire wo ya o ka se eni o meka akire wo se me bona mane o ka na me se me da ma be se o pa me pa dia na se o brana baka che mame es wo si obo mi ni se me ka gura wo ma na sa wa ba o baka che ni de leze o tu mi nyam boni bia eti no baka che on na emumu no awade no kwa wa pa enfiti pre ko penso so nya so abeka akire mi nti no me maame ate na ife na ani gina sum ekoye ne ma enye na akọfa ni muguase aba nipa ni muguase ya kete ma me nwale me na me ka kire wo nti hwo hu su yi ko penso obeba na obeye bibia firi ho afa nu ahun se wo ye ne dia prekope na ye ni munyam hye na za ma me utire ma o ka se me nyese ya ma me nye sani onyanye ho adwuma oye ho ade wiya otua ho ka wiya afa na abaye ne na ma me wan ka hwe abedo dua ho ka se ya fa ne se aduane ko ta aduane na o to jani ya fa aduane ni je o zama we dua ka na sa o ko ba bi se o ko to aduane aduane ni so na wo ntontu aka no wetumi do nsa to mitibi ende ye ne sa eno ho asam na me na wo kana sa wo nto aduane ni ntu aka e ho nya so otibidi so firi wate de me chana sa ho asam na me na wo kana nkroma ene mame o de am ko hwe ne se me ko hwe no ho hia mo no mo mra me hwehwe mame oba obeka che wa wie enti me so me tu mi ka ko ma ko hwe no ma ka je se do obeka che mame no ba preso o wa preso do mpa ko chinchina ko pe kana man mame na se mo no amre mame de be ko we de nya sa be ko